Drew Yawada na any asuni na a train say betty a year Sankofa. Jumadi a year Jumakobi and also a sene and tea and a nay about film. Afrewa Lodge and Restaurant. Now, see a casa Afrewa Lodge and Restaurant, I be beside a diampo. Afrewa Lodge a year our whole. Dear Brea, say, oh, per se, or song will be hoa, or the neba, at the senia or woofy pepe. Nina yemu at the din, onya a year and kikabia. The back utime muhadia and yena Afrewa Lodge. A woman a branding. Ike nyame or say Auntie Mary McDowell. Se opeduane papa dia oba Afrewa restaurant ya opedia obenya wo. Ni asise ye dia bomukura ye dokono no ewie bia oba obenya dokono ene chi na papa edi emfa ho sika okuta wo de ba obenya oso ne wo de pepepe Afrewa restaurant end twa aye atwamene ebo ye de adwino bia ho enti oba ni okuta bia wonsa beso odi eso pepepe so bolo no se oye party oye engagement oye wedding o to bedin ni awoye bia se ye na se ope ensa e de asom wa ho a eye Afrewa restaurant ye be ma pepepe enti ena ye kase fa wo how abedan eye Afrewa restaurant isan se oba so bolo no dodo bia opebia ye be ne sa pepepe e de amaw na ye de amaw akoso wa wo ye ba tie fo nyina kwa ba e de ba e Sankofa so Enyame kwa na me wodo ndie mu eye mene eye mapamfo ene wa ha ene nyimre onia odi mi ayaw a o chinchim fidie ni ma me no ye frɛ no eye Kofodu aboga sana ma ne frɛ no enso ni di ankasa de Moses Chei onia odi me ko eye YouTube ene Facebook ye frɛ no eye Tiedo Aferi. You know, can say uko Facebook a ye wo ho uko YouTube nso a ye da so yopo camera ni ti ya do I careful
Dream 97.1 wokɔ na wokɔ Facebook ayo wokɔ YouTube nso a yetarimo yopo na nyumre mene ohene yire aye safo a ene wo da due mu bɛyɛ boso na wɔtwe bɛyɛ sɛ miɛnsanie sɛ yɛhyɛ ɛyɛ edwumadie bi ase na eneyi no yebegyina ha na fe yahwe bu nkompo ahwe yachi ne yahye ye nneoma na yɛkeka ho nsɛm ne nyinaa ne yahwe sɛ anamɔ bɛn ne yetu afa ho yɛde kan ɛkasafa ɛyɛ amammerɛ ho ɛne yɛbɛka yɛka amanneɛ ɛne yɛbɛka amammerɛ ɛne yɛbɛka obuo ani nidie a ɛsɛsɛ yɛde ma yɛ ho ɛne yɛsa bɛka ankyia sɛ hwan mpo ɛna ɛsɛsɛ ɔkyia hwan ankyia emuduro no sɛn na tie adenti na nei yɛho a yɛnkyia faso bɛn ɛna ankyia ɛde brɛ yɛ meka yi wakai ne ayɛ nyinaa ɛpanyin sɛ abɔso baa ɛna magya paye nti yɛba bɛbɔbɔ so na fe yahwɛ sɛ efi mmerɛ a yɛhyɛ saa dwumadie ase no ɛhen ne yɛduru na deɛn anamɔ ne yɛtu sɛne yɛbɛyɛ a sɛ yɛwure ɛyɛ afi a yɛbɛsan ne yɛakɔfa yɛ ho ne yɛasi kwan no ne yɛakɔ ne a meedi saa dwumadie ho kyia me ɛfrɛ me nkuto Agya Nkuto a me nsuro ɛyɛ dadebra meyɛ ɔkɔmankra menane awia ɛsiane sɛ mensuro awia ne mom sɛ bosuo tɔde a ne na anane nonso abɔ apa ho ɛyɛ meet aduonu ɛyɛ mienu efi sabre yi di kɔsi sɛ no nkron bɛbɔ no me ɛna mayɛ sɛbi okyia me ɛwɔ akonwa yi ohene yire akwaba yeda Agya Nkuto apomoe na me adom na also e na me adom ase moma akwan o ye kasio ebe ne de ma ba bi di me kura wi ane asemo abotra hene wo oh yo Dream FM 97.1 Rara Amamre Agya Nkuto and anyway anyone say belembe and say asemo semo wan nti obewie no osinipa ebre o ya brabo yi mo na nipa ebre dia ene na esese ye Sankofa ye ne o madada na kane no na ye no na ama ye nananom anigi a wo mede tena eye abrabo mu o asetena mu no ye nso yanye bi na ama yanyini ache enei ayene yere ni aye hu ni se yenyi nche
wahye ne so se nansen ase awuwo ne ya do so do wahye ne so no kore ma hye ne so pa ase ne ovem no ofumo ma hye ne so na wo hwe enema a ekoso wiase na ne ebedi a no si ane se ye nananom no mo de enema gu akwan na wo mu di emra so na wo mu wodo wo mu wo buo wo mu woni die e de ma wo ho enti na onyinchere e wo mafon na so sasi o si subi o se omo de dien ne tenase wo mu de obuo wodo ni die e de ma wo ho eno nti wo mu nya wo nyinchere enti wo mu de na wo mu nyinchere to mu di enane me na ye no ya bresu ye bresu di etoda me hu se wo bi famban ho na me bisa me ho se nenti asuko no mai edian na wo se eka ye no ma no timi fi atiasefo asase so sa a won so eta ba metim na matena se ana me ama bubu metim nsensema bunkompo awe machi na me se esiane yensu ne ye ban ye muade ye mfa ni die ma ne ni die sem bible kra say fa ni die ma ne ni die sem ene abofra gina ne maame mpo anim kasa kire na waso je funu se eno me na ni pe to ne si nso ye nim utimi ko hia pane bi na woni na kopre ade bi ho anka jaima no ho no fanko enso wo pesa wo kire se woni no ye tipen afenso so ebia wapatu abenyi ne na tenten ayepe wa wo no so wa wo nti woni ne yepe wa ya pani no dum de na no betume na wo twetwe mu ka asem bi na asem no meni panyi bi ko dwene ho eno asem a wo kan no panyi no fire pa twɛn na behu obi aka bi akire wo da twɛn na behu no de nyame se ye nka no kure mi suro pani pa entiti a mesi kofi dankwa safo dankwa de ama mi ama mi suro pani enti pani nka bi nkyere ne nanso ma wo ho ama pani aka bi akire nkrofo bebre ena safo no nyina omo nyina ani ho nyina nti ase panyi bi ka kyerɛ me sɛ asɛm a na watwe atwa mu no ka ye no sɛ enemafo nsuro emuade enti ama ye twa ye kwan na so panyi no ade kyen ye osoma me ye befrɛ me kofie o se asɛm na wo ka ye no eye no kora trodo na nei nia etore emabunu ne mmaba wase no eye twen na obehu onipa no kofie a onko ka nkyerɛ ne maame se bia makoye bibi ama maami anase papai aka se twen na mehu na mama anase dada ase ne sen ne bia o maame ana o papa asore so na yakobona daniel wo se wo mo de osu ene ban bi ato wo ho so se wo mo wo computer with ti obi anyo bia okay eno nti wo mo ennyoma sei no emabunu na aba no wo mfa anye hwe wo nsuro twen na behu no wo mo mfa na so no bi se twen na wo behu na ana wo eda wanim kashen kodu sansensem no nyina eyowuo ada no metena ha ka se pani enu ennyoma miensa eno na meka kyerɛ sɛ obi frɛ me wɔ saa asɛm no ye wo kokɔ ye wo tuntum ene ye wo fufuo na ye fitaa na kokɔ no eye duabɔ saa twen na wo behu no eye duabɔ na wo abo a wo ni tire na beka wo me na waka saa asɛm ya kyerɛ me bampo ana wo nua no mpanifo kra nkasa ase kyerɛ me da na wo eda wani eyowuo kashen kodu mesu monto eyowuo ena nia eye fufuo no anokware asimasi bai akwala ne buade o ne ho twa menni no ho asem bia nyame nhyira no eye nhyira nko na so na wo munnim me wiase a me baaye akwala di matema eti me hyeme komiyam enti ama me mfa magro nhye mofra me ne wiase ye di agro kakra na apesa wo di mani metwetwi fo ma me nka wo da because me ya pani
enti sa akwala ya me a ehye makoma enti minimisa se de akwala ya me ehye makoma no sanso ana me di pani atem a ebe hye nakoma enti me yehwe ni sei adenti na enei no yen awofo enti me nkyere ye mase yen kasa panyi anim ana se yen to panyi anim tia na asem bi ti se twen na obehu eda wanim ka hyen kodu wabɔ wo dua o wotimi ka asem bi na panyi aka kyerɛ wo se wabɔ wo dua saa de no wadome wo kwan foforo so eso nkola ni nim emuduro nti no wo mu ntimi nkɔ enko kan kyerɛ wo awofo se ebi a papa wei me ye wei ana maami wei me ye sei ena waka se ya kyerɛ be na ntempa no a no ebi a yakobɔ na dan ya ma nipa no ke betena se afi beta ho mfie mienu beta ho empo na nipa koro no kora rafi asem koro enso na akoda na nimu nso ampa Agya Nkuto waka me asem we de mia me masem na meti krom na me ba pani ekote papa bi mango ni mo papa ni din na yesa nsuo wasa fie na mango no so abre emofra ni mango na me ba no fa de na papa no ka se he fa to no jai go na wo dwani nsema no me a papa no kato akwala no so na bam wo se wo be no wisa be no jo to abra bo nsi se papa boni be na akwala na ya wo ntimi mfre me nkan kire ada na wo yasa we osua onimu nyansa o te meti ye ntimi ko no wona me se papa na ada na wo yasa we osua onimu hwe masuma no se o mesensu o se a nkrofo toto ebobo mango no mti ebobo ne nchen so se no na bofa no so kire se oba mango no bi atete agu fom na wafa nti mama ne de mango na akọ na se papa wo de bem osua na so kasa na waka emu odododo emu odu osua onimo hwe enti me pacho jama ne nka no si o de ye waka mate enne saa de no papa no de na no kato me ba no so oka wate ne keke wanyi amfini mu eye adwuma wo me ba na bro ye kase nkwale nnimu ade se homomu ade ana se akyede nsa no dwuma akyede a obi ma na dwene ti se computer oka ye pema ho enso ne se wo hwe me ba na ora ho enti ma hu se empania no ye musu ampa ena owofo anye kura no fa bibi eto ho fo na fa to manso ade ni ma mi mu ade ebesi da na ne babu ade ne ma mi didi mpanifo atem obeyeda na watu ne ba fo se me ba menye wo yo ba warefo ana so oba watifi we mefa ne se wodu mpanifie so hwa wa ho siesie mu yi wo da ho adagya e ma mrante wa hwe saa wo ba no nso so enyi no no mi se ne wo ye na ya de pa nti ono nso so oba no o hwehwe ne ma ye ntientia no no so yi ne sire mu ne ne ho ama mrante ahwe na wo se wo hwe se saa ne o ma we no e de akwala no be kote bia be mu ama da achi wote no so aba enti bebre na nso so fie a wofo no me kai mre bi se me ba pani ne obi kasa didi pani na tem asam no hiri ma me de me nsa gu meti am se hey ma ka kire wo se wo benya nkwatenti a efiwa no wo benya owo nso a efiwa no bible kraka mesra wo pani die hwe no wonfa na ni mu antwitwiri fom emfa ho ne keto a oye ne kesi a oye eni sika a owo eni ohia a ede no ni enyame ahira no wo hira no wadi nkyene enti na no wonsem hweye no wani opani atem Mr. Steven Asari enya nyumre ye chia mre ba mu a ya best friend me manager asama okay manager ene me din komo bi mre bi na oka e si so ne maame manager ne maame me se maka wo fidue mu da se mra ada ye call na yie no mi di ko wa kakra wura akro ni mu etie maame na bakosem na maame ni ye nipa bi a se obewo na se obusua anase okunu de wokọ maame ne ho a obegyew wojewa onye dinsini nemum no eba wo de a oye expert se maame ne wo ho a wawo eye totin
maame ni wa obewu me ka no kore na akyerɛ maame no so ɔwɔ hɔ a wobɛwo afa wo ho afa wo ba asɛm a mekɔte fa maame no ho no ɛno no na onim sɛnea na maame no yɛ no maame no sɛ yɛde wo brɛ no a sɛ bia wanyem bosom nsia yɛde wo brɛ no a yɛsɛ hyinapo pɛ no gye na wo wanimu na no na wo hwie hyinapo na gu fam wɔ mra wo gyina hɔ sɛ asimasi na wo enye tɔɔten mase kan ka no mahwe nyɛ no wo hwie gu anim nyɛ sɛ ɔgye nsa na kɔtɔn no wafa wo ɛno ano no na awo ka wa yɛsɛ wotu kosua kɛkɛ ɔwo te sɛ nea bibi ani na wɔn a mmere nimu no wɔn yɛ asoɔden no sɛ maame no deɛ yɛnkɔ ne hɔ no na yɛakɔdi school yɛayɛ sei ɛne wɔn a wɔn mu adeɛ no sɛ ɔmo awo ni mu yɛ den a ɛno ano sɛ yɛmfa ne nkɔ ɛyɛ tɛtɛkwahyi yɛmfa ne nkɔ kɔlebu saa mmerɛ no nso kaa wɔ he nti sɛ emu yɛ den na mo frɛ maame na yɛsi ɔmman o ɔmfiw ti bebree na awu nti asɛm a wokan yi no nkwa ɛne owuo ɛwɔ nipa wanumu na nea wopɛ no Bible sɛ wobɛdi so aba another version of the Bible sɛ nkwa ɛne owuo onipa wanom ɛwɔ wanum tie nea woka no sɛ wanom ɛwɔ wo wanum nyɛ sɛ obi na de ahyɛ wanom o sɛ wadom wanka sɛ obi di ama wanom na nea wopɛ no wobɛtwa so aba Bible no baabi saa na ɛno so aka wo na edi kan no ɔse nkwa ɛne owuo ɛwɔ nipa wanum na nea wopɛ no wobɛdi so aba ɛna wo nso deɛ ɔso wobɛtwa so aba so wo sɛ ɛyɛ nsɛm no mmienu wo nso ɛka asɛm korɔ no a etwa ɛne edie a difference wɔ mu nanso no nea yɛka akɔsi ya ne sɛ yɛnhwɛ nea yɛde gya nkyirima kwan bɛn ne yɛtete ɛyɛ yɛ mma a nnɛ yi efi mfie dunwɔtwe ebi kura nyɛ mfie dunwɔtwe kɔsi mfie aduanan na nipa ne fa baa ho ɛnso yakenkan wɔ Bible mu sɛ nkwa tenten yɛakyɛdeɛ na nipa yama wo mfie aduoson ɛboro so a yɛwɔtwe so wo ya ka yɛ ɔbrɛ ne mo maden na nansan deɛ saa nneɛma no yɛnhunu ne saa ɛnnɛ me ne obi di nkɔmmɔ ɛna meka kyerɛ nipa korɔ ne sɛ mani bieyɛ a me maame na ɔyɛ adwuma na ɔde yɛn ba kwama ɛwɔ rara no ne hu mpanyinfoɔ bebree paa na nkɔkora bebree ne bobɔ obi din bebree ne bobɔ mpanyinfoɔ bi a menim wɔn bebree ɛnɛ yi mede rara ɛyɛ fato ho efi sɛ rara na meteɛ sɛ yɛwura kuro no mu a yɛni ɛyɛ nkɔkora ne mmerɛwa wɔ mu sɛ wo bi a bobɔ ɔmudin sisi a me no kase sɛ obi wɔ hɔ no mo a wanya mfie bɛyɛ sɛ aduokron ɛwɔ rara obi a mani tua no yɛ ofumaja bi afuo kuma ɔno kora kakakra nso bɛnya aduokron ɛne bukari ɛna ho ebio ɛna maanan no maanan wo de wo mesi kuro ni nyina wo nya nipa bɛyɛ sɛ du ɛwɔ mu die nti na ɛte saa na yɛn no yɛn mpo a sɛ bi yɛbɛka sɛ yɛwɔ anim no yɛnwui na enkola ɛnam yɛkyi ewu no ewu ne so nya nika wuo ɔyɛ yɛ ɛm sɛ di akɔ asɛm wɔ mu pa ɛyɛ asɛm o de kyerɛ sɛ wɔn sɛ asɛm a Bible nso kan ebi nso ɛna ɛyɛ adwuma yi wɔse awieyɛ mmerɛ no onipa bɛyɛ sikapafoɔ a ɔpɛfoɔ ɛnɛ nkwalaa no wɔn pɛ hyerɛn gyina hɔ nanso wɔn mpɛ brɛ gyina hɔ me wɔ ɛyɛ de nɛɛse no ne yɛka kyerɛ me sɛ ewiase ɛbɛsɛe atemu da bi wɔ hɔ na ɛnkyɛ Yesu Kristo ɛba ɛnkyɛ no matera mfie aduonum ɛnkyɛ no mfie aduonum apa ho ɛne ti yɛbɛyɛ dɛn ne yɛhu sɛ ɛnɛ yi no na yɛwie da no ebi sɛ mete sɛ ɛnkyɛ no ɛyɛ teteete asɛm ɛno nti yɛntimi nkyerɛ sɛ
and they na ye woman no ye wiemre ne momo no asodin ene asodin ni ani bre sikape me nyonko kitaka me nso me kitabi eno nti okwan ya nipa kro no fa so nya ne ka no ono nka nkyere wo wo nso wa hu a wani bre enti obedada wa ase o enya hwiwe akokope ena o de ya de wo ko wura mu ya esi fi ma obewu afi ya si fa o ma me bra first ma si bra fa o yere bra first ma me kai fa ba kan bra o de nke de me ko to go bari na ye ne rara fu bi na na e woto me modi na nipa no ni o de nke ko e se wo mo ko yisika do nipa no beda do de nke se wo mo de akokọ ene be nti wo mo ko ye no na che se ankoya akokọ eye body a ejina gina ho na uka omo ukwa na esi kotwa body no na wutwa na ya kira o se hwan pa na wo do no wo abusuam enti wo mu yi ade no to wa se yi ensuo na se ye wo maame na wo do na wa beda nsuo no ne ye de sika ya hye wonsa se fa wo nsuo no se wo kuna ne sa na odenke na o aye no ho meye menye na na danfo no de ono yeye on de ne maame yeye enti odenke so beye no osuro me na omde ne agina edan na achi onu se ma ya no kan nsem enti ne omu ye nyina na mehwe wo na metie odenke hu se ne maame abeda krowa ne nsuo no mpa o se mintimi nkumi maame ntimi nyasa me maame na wo me na mimpo ehe na medisika no ko manya bia enya hwe enye ye nyina na ya ba wi asese ye benye sika ntimi de asima si menye papa no so kwa be wo se me kwa minu se me kumi maame de ene enimu e no be so me nsa e no twe me ene ye kofroka na ye ba nipa no benye sika ne ho nsam be pie bebre ni nua no mu be wu ya ma je se e be ye nsam bebre abraha ya kwan ntama bodi enu nti sa nneoma no ka ho na sika ni bre ahye ye mofra ima ena afefede wonsa nru ho a enhuru sa wo tren wonsa kodru ho twen na wo be ye tenten na wonsa dru ho enso ne nkwala no mpre epre wo mu ntwen ma wonsa nru ho na mo mu huru tra ede na de bebro ede owu ena ade no so a wo mu mu no abofra no pani ana abofra na hwe se pani mo mu nchia no na wo chia no so kura wo pani no saja sese nkwala no wo mu na ye mpanifo ne ye mofra wo wate wo se aduasa chia abofra no se be yo be bie na no age wo so no wa mehwa wo style bi no wa age wo so ahye ni mu enso wo ne no ni ase wo ne no nkonda wo ho enioma sei e na ekoso a enye fe afenso matan ye ntu ye mafo ye ntimi mfa ye mantena se entu ye mafo minimum obatan bi wo ho a adano me kan mesan ya kan one maami bi nya kasakasa kakra won se ma de ba bia ma wo bia ntokwa ho na so ensi ne techere mampo wo moko enti akasakasa kakra na ebe one ma ne ntemu ne masusa nkuma nkete obatan de maame na asamusi wa no ne mma no tete no ho na oya maame no kire nkwala na nkwala na esere iti nkwala no so wo ha na mo so akabia go maame ne ka na nkwala ne ka maame ne ka na nkwala ne ka no mu di maame na temu a wo mu hu maame na no mu gufo mu twe na wo mo sere atoto maame ni din kura iti mi hwade ni di na me se ababa wa we wo de wo mai ko wo mu wo mu di wo mu sha ni e wo ya na oba no ni mi se eye nti na wo ye abofra bia gye ne maame ne papa di se ne ane maame ne papa ye no ebia ye nti osua afi wo mo ho enti saudi akwala tena se ya pania e kire na o benyini no obra be no ba be asensebe etiefo di wo kura watem wo fie no wo se na wi ase etiefo we eye asensebe ohenere aja emre bi ya nka ya me bi apie mu da me ko fie bi mu na baba wa bi haidan wo fie ho na sebi na nani aka nchi kakra tina nani ya chew to ase me hwem ba bi fu na se na ababa wa no o mato ni din wo fie ho na
abofra kuma bi samre no na obese mfi bese enson nsia nson hono nti se ababa na ekwa na awofo no efre ni din bi nti omugu so omu fre ni din no mebo akire na omo se ode ya ni fa wa chese na ni ye fa nti omu fre ni enso enye ni din ankasa no nti omu na dakro bi omu wo hwa na ababa wa na wa haidan ọsha atade kwesi ada na ọkwa asọrị nti obesine ye no na abofra ketwa no so mo fra ne ya ni fa wa obesine ye pe ne abofra ne bebisa se ya ni fa wa okọhi na o se me na ofra me sa so entity medasi asoma me kan no esi wo krobi so na eba ne sa abofra ne nim se eboni o onim se bi eye efini bi na modi eye nipa no ono be fa ne se eye asem papa enei dien ye ka e wo sankofa dwumadi yesu ni aye ka ne se mesre awofo pi ye mana wuwa ni bi efiri ye mfa ye mantana se ne ye ntu ye mafu me kai se matia me ba ma ye di matempen wo krom ha asem we emfi ma no da me ba ye mfom so minim se na bra bo dansane yem ne da chinti ye manso da chinti ne ye bre enti me ba na chia metene no se de be ya ne da chi be ye fe ama wo hu na wo so kuma to yem se nyame amma me adoma chede wa cha me onipa abofrey so nti ase na metia no nkrofo ete nchan se ompa oba na sem oba afa ne nua de na wa ma na de no kotodwu awiawia lorry kwan so wonya ba tan pa wo tan wo ba no wo tan no na me se metan na mepe ni abofra no pese o de kana brabo no ho no menti ase eye kro no me ma ho kwan enne saa me ba we wode se wode dien krasi wa ode nani hwe eniti obi aka se asimasi die ono de kro no de yi me firi mu onte saa nenso mro o sha ase na metia no ye di matam atam die no so amfa me ho esi ane se manui saa na nyame nim se na be fata me mehuni onim se na be fata me nti udi matam ame emfa me me pe me ba ne ye opon o ye nyina kro no ni nafa odi na danfo bi di na chi koye adwuma mo bi na danfo no ko wi obi mpaboa ma me ne ka se simasi die mete no so ana ma sore onye kromfo da saa die na efi me ba no mu no me da nyame ase na me se nyame be sesam eniti na awofo ye ntu ye mafo nokre wo de ka o ka mo obi kra ntena nchen ka se wo ye han me ye to me di se me ye marijata me pene so me fo obi ba no ye mfie nan me kita no obi atemi nka krom ha obi ko sese no me mani pa no ko prison ye di matem amfa me ho papa se ani se nia me ye no eye nti na me ye eti edo ba bi na akwala na ye no ho so osoro no me ti akwala na akwala no bu se onye me ba nti enne abofra no otimi nka se na nani ajo se ma me ntimi mo odin boda nya wa ya ma me no nya me hira enya wo na wo tia me ye ankama wo ankama pro ankama sai enne hwema ware akono enya wo entity a wo de ma me kasa kire wo se o ka se me ka kire se ewiase na so na so wanhwe ya wo nkom ni wura mfi sa asem no da o de atu ne hofo wo ko hwe me ba na ware na fekwa wo se na oni me se metan no onyi ye no hu se ma me ya boa me minya ni din boda o dia tia wo ba oyene ire ye didi akoye mrenu esanse ni aye kan ye hu oba ena ana eja besie ne ba no enye esanse enye sa na nyame ahihye no in the name of Jesus no entimi ntwem if say wano asem na wakobo kro no aba na o say the name of Jesus na Jesus wakodi panyi atema ba na o say mitwem wo Yesu di na ada Yesu no o say o ye keke bisa ni entomago
Anything near Wakano, I don't do. Master Bibri. I will for no young can say, we are see I are brave. You are country bibu. And more fun so I may be on my and fun as I mean I may warm it by no being a woman by man. There be. You were woman who are country Buddha. And intimacy say, young Sanko Yenchi, Nyanko Fatty, a mamma and a mrebis. Na yɛn fantete yɛn ma me ka sɛ yɛn kola brem me di obi atema me nua agama na me papa ma no hwe me sa agama hwe me akwa me anwako be hwe me kwa me anwako ti me hwe me na anno amenu anno organizer ono so ahwe me aka ho nti eto da bia na me se wo mo mpem ase na me se wo afuo kuma na afuo apani na o ma kyere me na o ma twia me ene meti na ka se sa o twia no nti amanfo se yare bi de white me hu bi da be kuma e na ye ni me se wo ha ye ensuso na omude sa ye yare na se tia ye komo na ye de nti ye me sra awofo no ye Sankofa ye mani pie na omo ba fia ye ni omo nkasa ukọ abontin de na esi ye ukọ abontin wandi panyi bi atam sani eti bia wo ye awofo nti obeka kire wo na watu nwa na mo ye Sankofa tete amamre no efise ukan Bible kra o se afibia na Job no di manema na osuro se ne ma no ebia no ma ye boni bi Bible na eka wo enti no di manema enti Bible se boni bi wo ho no mo anyankopon yi kra kire no e ma ni tuso ano ho enti ena na obonsam ani sa Job se enye nioma odi ama Job nti ena nani eku ho na different in sem fansa kan do mpe na hwe skasa obeka satia Job chapter 1 or chapter 2 so what you say enunti ni aye kan se yen hwehwe ye ma no de bia mu pie koba ana na wotwe bia ye ma no nkasa e bia no wakasa tia panyi bi e bia no waye bibia ense se oye watu ho na mo apa ho kyew na wo de wo kra to ho na wagifie ne nkwa teacher ni kura na obabe kaseti ana kopa chewo si ani se me ba fi school ba no de complain ba me say me hu teacher ni awa ya de pa wa hwewoda ana watan o teacher ni bia pa akola obre na ho ase me nkan ho ahwa me ho me ba office secondary school abai teacher ni bia ni o chese wo wie school kra teacher for no fa na nko ja se kan ho we ko mama na fi boarding osofo bia fa na otenche ahobrase obuo ehe wo shetokro mo ba bechia akamriti mienu na woni media eno nso ma nkwatenten si ani se obuo eni media wo de bema wo maame wo papa pani ana wadwuma mu mpanifo nyina no ebie kwan ma ebo kwan to wo ma adana ye kan me kan se esi ani obuo ni die nti ema wotimi nya aware ema wotimi nya adwuma mu kwan babia anka woni nna no esi ani obuo ni dia wo mu nti ema wo yetimi fa minimum obi esi ane oye maid enso send osifa som ye ya be pada no kwa abrochire se obi a won kohwe nipa no okohwe nipa na esi ema o ma bi muso ye wadwuma ene ni fia ye esi ani obuo ene ni die nti enso na wo behwe abofra keto ase na ye di kankan no onfo bo ma pani no bi nsoso wo ho a wo nso mu wo ho si ani se woni mu se manyi ba bia madru no enya mani asimasi ena yeseso tipenso enti e wo se ne wo bebo obra ena wo se ne ono so bebo ne bra na wo de wo ho fore na e be ma na nya wo mu kwan na waka ne ope a kire wa na wa ye ne ye bia ensem fata enti na wo pese o kire se mpanyimfo no bi nso ka ho ena no me no kan kwala no si ani se pani woni abofra kasa ensha se eni na tem wo sha se di na tem a e buru so a na o se wodi obu ama wa buru so a e be pai obebie na no aka bibi a kire nenso e ho no nso no na no me wo ho ma ono akola no wa ho enti ye wo pani a ode na no toto nkwala nim me pa mo chompanifo mo nyai mo sese nkwala no mo ho se ne atibi a wo mo wo e mo fa mo ho nhihye nkwala no mo nkeka ne mo penkire mo wo mi akwala di mate me ya o hye me papa
nti ne so min kasa pa nti obuo ni die ho hia obuo ni die no e ho hia say e bokwan eto ho e ma nipa nkwa e ma nipa yedie e ma esesa nipa hyebre e boa pa asema okay ama makai onim se etwa won kwan na so dodo ya rengo ni na ye ani a etra ani nton enan a eye hare ekoboni mu ensa eye tenten efa ne anye ne dia adwene a etra adwene nti ase so woni nipa ni gina ho nso na adwene bone ma no woni ni didi enso na o bompa ye se wo akuma mu a ankaduane no emfa ne tirim woni okunu da ho enso na onwini yie emma no wona wo yere ewo ho enso na onwini ni uwa adwuma mu na otwitwa nkrofo na nti obi anyi cha wodi bia nti na wo kana nimu kasa kire no se ne yan sese wo ka mama ena nyumre me chiao ochia me ado me chiao na asema na me kana amanka nwie no ayo ochia me ado yere odi yawo kasa ye na ko bamo no so ni mu hwemani din no se Nkuto senya wo a amene kasa be sensia na me nim se ma amene te kasa bebre sa oka aigbe bi enya Ghana de idi beni aigbe ni bi kala takasa kan oka nsem bebre na me se wow nansen ya topic we mi hwehwe mu na